aha ye learns twi midin de nana emisa eyim ye no ase akamfo musua ku eho adesua eso ada yehia no ye hwe Bretuo abakosem kakra na enne no ofa to so abien de ema ofa Bretuo eho na nsana ebeba yenko ne yenko gebe na afi yemfa adesua no enhihye so adesua no eho ebeni empenyini se obi kwan insi obi kwan mu obi kwan insi obi kwan mu na so Bretuo eho adesua na busu amede ema ono na nano yehu se Bretuo abusua no oba panyin odika kra no ye nana asiama wahia bewo ma ahoro aso niwu echi na nafi mu no na ntawantawa esi eye ne mane mu efa ne obidi nade ho ema ebi etukọ eye achim kwawu ebi kọ eye nkrowa akeka eso ne ade sese wo mu achechepi na enne no ye behwe won akraboa ye behwe won chi ane ne yakeka ka ho ti Bretuo akraboa ye osebo Bretuo akraboa eye osebo obi oye Bretuo ni biara no owo akokuduru na ni nso eye den ti won su ne won ban no eye akokudurufo ne eniye den efo na enam saa akokuduru ya Bretuo ewo yinti na Bretuo ba a wofre no nana buahene anantuo a wofi mampon asatemampon asɛm na American esan akokudura na owo enti ehima eye okonfa noche ebo eye egwabia na wo friend say silver stew na tetesam kira anka eye saa silver stew yi nka wuyi sikagwa kofi ifi hwa saa egwa no na ewo ho isana akokudura na nana buahen anantu a ofi mampon ewo nti na so eye Bretuo uchia won a bo ne so eni ya twidan anase ya tana ushia Bretuo na uchia no a obeje oso ya twidan anase ya tana ahemfo bia woye Bretuo a wo nkro ahoro so bi na mere bebubo mintumi mubo ni nyinara na mom mebubo pi no ara edi amawo mampo hene se ne milika kan no mpo nana buahene anantu ano mampo enti oye den a mampo hene eye Bretuo asanteman krunti hene Bretuo kwawuman hene efijase hene abetifi hene amuafo hene ampa hene adankranya hene jamase hene bawro hene agogo hwidie mu hene ofuase hene domia bra hene ahensan hene a eye adanse ayase hene donyina hene atasoman so hene asenema so hene ne pepia se hene saa ahemfia mebuo yi nyinara ne afufuru bia mentumi amobo woye Bretuo efo anase won nyina ye Bretuo abusua na Bretuo abusua eka akamfo busua ko ne ho no eho asem kakra minyaye ena medibrem
eyi okọ eye abɛɛfo dintan kɛse no so a santeman ɛna ɛkyekyere ya me kyerɛ ase ɛde ba atwi mu ɛde ma wo medin yɛ nana amisa ayi na hanso yɛ lɛ so atwi bisua atwi ɛyɛ mfempem mmienu ne aduonu na yi makra